what I'm hearing no airtime and media me opa chikosi benkum me mfa ho. The point here is that asam na me ka no e no kore. Of course. This is the point we are making. Asam no America no. No kore no ne ka. And ye wo bra ka no kore ne bra ye twatoro. Of course. Ana ye wo bra ka ta no kore so and ye wo bra wo se ka no kore. Tabi. Ebra bia asam ye no kore no se ka. And me, that is my principle. And utina ebe be ka je so ye kotraba. And when you bring a kijetia, you see, the point is that yentimi at the end of the day, so be to about to na wo to nyina de kowie ni say yenwie na mputomra. That is the point. About to betro ni mfaso be nya free. And within the period 26 days, within that period no mpanimfo so ma maju so no be ya, they can do it. That is me principle, and that is that. Sure. We can be me boanai. In fact, race cross now me call what check pa on the more serious note. Obi say why American. Me now me call what check. FM 87. Okay. Kumasi. Now weekend na me to far ho. It was not an official assignment. Okay. In fact, na Miami rounds be ameye. And me ko twa mu ho. Na in fact, Angie. You say wrong. Me amo se papa me amo se me papa ukaya way back last 2 years I just found a race course so mo kan say enya de so mo betua ticket o betua 87.9 Kumasi because omo kwan enya papa in fact na mo specific kwan no. Along the line, ye di nkomo me kai. Am your friend penifo no di nkomo say, "E dia ne betimi aye." What they told us ne say, "Sika o magigi wo ho no, enye enough betimi abo ho bra." Of course. This is from the assembly. That time na pempe. No the revenue convener. Yeah. Okay me. Or say, enya dia say sika ya gigi wo race course no ebetimi abo sa abra no enti wo bia ni ho a wo show concern enti she race course for minimum da e be cause season in favor omo because ensuo ta omo hu amane me se neya ensuo aja to ya wiai boy payisi ewurade na nyankopon awurade nyankopon obedu no mo hu nyina aye se mfuturo basa especially omo kwan no na enchi ensam na ha. This is the original aju sabre wo bia ni abre me makase krom ha jadie enye ade a yedidi agro David enti na ya sorry oba sentimentum ha me so me kan ba 50% of over 50% about 70%. 70 is okay because the one for container wafa pan the one for pan wafa bottle oba no be didwa the ono so ne ma wode ba no pay ono so ba e ba beton. This is how our region way ya niema sitie for how long ana adwadifo a wo race course bekoso akasa for how long say don me dey he adwadifo no me say asem me say nka me nka biu yefani wo mo yefani wo mo na no ntia na yeko ha obi ka say is a race course I say Dubai o say he ontia wanti timi ma yesi kwasi on me say sifam who can on me on say sifo do pa from say si a on be catch us say
de omutim no omope enti mi dwadifo no ne ekoso no omope yemfa nye omo ne ne betena akọ omo ko ama and from henceforth me come as in bio say John because me metena embe ejo munyina in dwadifo da no fo no ne omo na da do omo committee say so committee nyom de dodo na anchi dodo na akọje se ba ye be kan me see ye be dodo na akọje ye Dubai ye nti kroma na sika ba yi ka ya ira beta me see da ne ye ka asem no ne nsu atọ me ko ne nsu atọ ama techa kedifo nemu se video no ha beluchi betumi ayi ama ya hwe saa da no e no nwoka se hono ma ye Dubai nkane ya chire yin ekwan baby ya problem bi eni ho enso no mutinsuom e didwa na wo se ni problem me magina na mekoma ho ye fendi omo ni ekoso okede tia na race course no me say se don me nka bio Akoma FM Dabi Kumasi o nka bio de me no nya adwen o nka bio de me no nya adwen na ye ni abra ye ekoso asantemam ni ekoso ni e ka bia na ye be wie na wakogina kire say wo de otim no ho ye ma creative pressure say ni ye kura ye sebi ye te kan sebi ye nim ye ka asema ye te han ye nim ye ka yi a no akotra ho na do nsa sho de mi fem na wusu na ma sa betra na ma be kan bia ma ze don na no minister shia press for sa keje meter asemi omo se kura omo de omo kura bibia anomo bia no mu akotra fa ho Kumasi na se keje awo se keje na bomb minister say bomb nti hono nhihye ne de say ni wo mutim say phase 2 no omo hwe say enioma betumi akoyie e phase 2 because enioma bi wo ho a wo fi say phase 1 no anhihye yie eni nti phase 2 no de omo hwe no ma hihye fine enti ni say enti de aka na wo ne nyama ni mu ana phase 1 na amanfo timu di dwa no a ba bi ahye a maamefo bi nya ba bi ntra no eno me nka ho asem ana nka ne ho nsem no a enko yie no ye nka ho asem ana enti say yo me say no me ba you are saying that me any maintain in fact 87.9 Kumasi we jam this as kejetia a bomb o si market na isuo ni nyina ho dwuma nyina no bomb ankoyi ahun hihye ankoyi nti enyama ne nya saa nti ozi omo no mani swade hu se phase 2 no eno omo hwe so betumi aye setup ni yie se be ya edwedifo ebetumi nya ba bi atra na ehyen oze initially you were saying say a form ni nyina no supposed to be a car park but now shops ni ade wo ho no mo a amanfo ti odidwa nti ama ho na congested nti na ama krom kra no amanfo tete county phase 2 ni de totally ase ni nyina no be ye car park mini omo ya adwen 87.9 mini omo ya adwen but ye we no phase 1 no nhihye ni nyoma atete akemu a up to now na no ye mu hia ye unu say sampa maybe and obia district bia ba ho asemba no yi ano bisa say ye busa kemi asem keje tie adwadi edwa ho asem no obi enu an obetumi respond pm o wantumi respond director onu kra de me ha no coordinating director me ha no because onu a technocrat onko ka say mi no chene bi ababe sampa ho ya sampa ni ho and minister was asking where is sampa sampa ama minister was asking sampa be ya no sampa ni ho pm susu onu susu mpeso obe committee no ho enu abekasa nti asem na konko ho sampa ama meeting no but actually media me ko hu ya no you see the problem is that and you obia na be bia na no aka say yete Dubai granted ebimu ye politics so bad actually dia me ko hu ye no say no see for say uyem ye oya na sebi wan fi o sia me am gina we me hu so uyem ye oya because ye funu no na e da o ka na me nsu sebi me nhye ye funu num ena mabaya magician magic bia hu say ampa say uyem ye oya na mom de ba me hu say uyem ye oya ene say wo fi wo se
onwenwe na mabusa se ko den na ha wo wo so miyam ya wo hia mo bi amede aboa na we a eba ye dwadifo mu omo se omo yam nya omo ya omo nwenwe ne ye hu se bibi koso a enye mo omo a erunu omo no omo sire a na ve me mabetra no me be ka bi ama se John anọpẹ di ẹni mi jama o. ẹni ẹtwitwi ẹtwie sẹ. o mi jama o. wọ́n jẹ́ ẹdínwó àwọn sẹ́mi yẹ. yẹ mọ̀ ọ́n. yẹ ẹyẹdifo a mo Kumasi. yẹnim you see yẹnim sẹ election time and of course ẹ bá sẹ yà political parties n bẹ bá mu họ. asem ne tell them in your face tell them. because anu ti di ẹ tó ọbọ ọsẹ John. o deɛ tie sọ ọbẹ ju sika ɛhɔ deɛ mentimi mɛfɔ so sɛ ɛgye ana ɛno deɛ wopaa no wagye wadeɛ but before sɛ wobɛgye wo sika no ka no kora no kyerɛ no anaa wogye wia no aka kyerɛ no ɔmu bia pɛ sɛ ɔyɛ bia because the point here is that we cannot sit in this situation and pamper the politician then yɛbɛ pamper politician no saa na sa and even that you see anti adeɛ baako nso ɔsɛ ɛyɛ clear ne sɛ ɛsi ayɛ kasa yi adwadifoɔ no you could see sɛ ebinom adwa ɛno nti na those times a na president ɛba kurom ha mpanimfoɔ binom ba ha ne yɛde nneɛma yɛde ntoma gu fam sɛ ɔmo fam sɛ mo nante so na mo ayɛ adeɛ no saa adeɛ no ɛtwam but me I am with the view sɛ ɛwɔ sɛ adwadifoɔ mpanimfoɔ no wɔ kurom ha no wọ́n mu nyinaa kọ́ mu bọ́ wọ́n mu ká mu kọ́ kyerẹ́ wọ́n. ntumi nka sẹ John nukuri na ọmọ ntumi nka. ati politicians yi ba na ma kọ́ ka mu hɔ bọ́m na ma yɛ yi na mu de ahyɛ hɔ na fɔmfɔm wɔn mu adwadifoɔ na ɛbrɛ. ọmọ tó mu wa ẹ sẹ John mi sè nano adwadifoɔ na ọmọ te ase hɔ no ọmọ nso mu ọmọ ni nti because nanofo no mu pra wɔn mu nukuri asɛm na mi ka to nanofo no mu pra wɔn no ọmọ kọ́ na ọmọ kọ́ gye ahyɛ motom na mo no ọmọ asesa mu sɛbi na ọmọ asesa aseɛfoɔ no de ọmọ aba abɛgyina hɔ sɛ ọmọ create impression say ade na yɛ tim kura no we are okay ɔmo no de ɔmo mfo ɔmo anim nye na ase hɔfoɔ na ɔmo hu amane no na ɔmo de ɔmo anim abɛgye na ɔmo create impression say o bibia yɛ okay ɔno kwa no akɔgye na ɔde ahyɛ mbotom na no baako bi amte na no yɛ baako bi amte ɛnti osu kyerɛ amanyoni baako sɛ ɔno kura no asɛ panimfoɔ baa kura wɔnya ahwe nso mi mondi onim no yankopɔn kramasɛm wagye wɔ kramasɛm ɛnso kɔhyia amanyoni baako osu onya ma sɛ onya ahwe ɛnso sika a wagye wɔ kurom ha no ɛnyɛ sika kumaa mi kan wo tia onim no ho awurade nyankopɔn nsɛm ha ɛnti adwadifoɔ mo nyina yie na politicians no deɛ bɛdi agorɔ too much mo nyina yie na